Unya nyumba kuna hetia unye musician. Dabi, enye sadete. Hey. Na ya hu amanfo ma release nyumba kwa di omo edu achiro. Sumpa extra. We musician. Oh, okay. Na just say u release nyumba kuna hetia. And now when me am releasing nyumba no so be hiti bi ma unye musician. Sumpa 93.1. You will crum your born baby. Yeah. Oh, is any din kra amanfo nkai? Baby wo me ni baby wo. Yeah. Akope baby adwen. Akope baby atena. Onye musician. Okay. So just here. Yeah. Obu on ma na adwen ne say amanfo tuntum so nhihye bi. Yeah. E no hihye na bomu ma. Bomu ma no. Enti wontimi hihye nwuma a what sa level no. Yeah. Ebio. Okay. To obey there ontimi entonwum. Yeah. Onye musician. Okay. Obeye bi keke. Obeye bi keke. Na fama no. Okay. And obu also osuanyo. Sumpa 93.1. The onye born musician osuanyo no. Yeah. Ono de osuanyo mo ntino. Yeah. Da bia osua twetwero bi go. Bebre. Yeah. Enti oba che oba bodina ba ku dika hetia. Yeah. Enam se wonu osua ntino. O bebre sa ede. E wo ho. Sumpa extra. Nti oyi a. Yeah. Wotimu se wei bibi kakra wo. Na je say ye obi wo ho a oni talent no. Wasua enso obo ne homoden. Na je say omo talent no omutimi omutrimi ye omo de. Dia o talent ni ntino. O talent ni so. O ko studio kura enwum retimi sisa. Yeah. Do what talent no. Why you we say you we no okoto no. Okoduru ho no mo a. Yeah. Ne tuo no mo no changes bebree betimi ba. Na just onya abotre nhehye nwum no because feel so talent. She said the whole. Oh yeah. But yeah no na feeling no a. Ewo mu no. Yeah. Ah wo dey to nwum no. Yeah. Na we se no. Esesa. Ni ba bi ti say ase bu amanfi. Okay. On twere nwum. O twere title. Okay. Na wato. Enwum no based on the title. Title no ogina so. Okay. Abubu de be akeka ne nsem. All right. It is o ko studio a enwum no. Ah wo de ko ye no. Yeah. Ye wie create mi su title. Sumpa 93.1. Nsem no obekeka no. Ba ko bi be bomba bedam. Yeah. Ne de abaye enwum no title. The title. And so na be man nwum na trendy. Trendy. Enti obu on ma when musician. Yeah. Wo hihye symptoms bi. And what they back boom. Ba ohia Gyakie so a ne papa Nana Champon. Nso the talent na wo abofra no. It's all the wo na mpa. Yeah. Enkoboko. Okay. Ebi ane wan fa anwo no. Okay. Kodwa akwaboa. Yeah. O papa ewo no. Yeah. Sumpa extra. Where do papa echi o? There be. Okotra tema. Sumpa 93.1. Ekodi musician echi. Yeah. But now say ye deep music na awo no. Ofri tema ho no obaye no. Yeah. Obaye a obeto nwum no o papa eboma no obeto nwum. Yeah. Na o sa bo guitar. Yeah. O papa so nkire de guitar no. There be. No sa bo organ, o papa nkire no. Yeah. No bo bass. Yeah. O bo drums, o bo nyema ni nyina. Yeah. Ensusu na o ma o papa hoda. There be. E metena ni jafe na no aba. Yeah. Enso obaye na okuta bibia. So papa hu se o papa jai. Adwuma no man. Yeah. So who say ne ba no eni je ho no betimi so aye. O de awo no. Yeah. O de wo no. Yeah. So that say enti betimi bata akora no. O papa amfa nwum na nkasa aye. Anwo no. Ba o hwe say ne papa bo nwum no say a me so betimi abo. Papa bo nwum enti. Na adwe ye le say o betimi abo. All right. Yes, I